Yo tiefo adaroma Sankofa TV ene yasen na atija ho yesi de wi ase susum semu bia ye bema mahu se ya konfo se ye malam se ye adunsifo ye de ya ne se susum sem ene ye ma se de nipa hunu ene ya bana na atija ho ye ne nana ba be di susum mu nkomo se ye ka se bosoma de na bosom etimi ye adwuma ben na bosom etimi ye ti be kona na atija ho wachire mu ama yate ase ana mpacho Sankofa TV suni adaroma ene ye wo na ase ewo fie ha nti ye tise bosom ene sunsum sem ede ene sunsum sem adaroma otimi ye ti betimi amaye hu minia madam ase na mada ahwefo mo hwe sabre nyina ase enye boni penifo se boni kura sabe yekurem sanati ye ka je sunsum sem ana bosom a abosom danso ya na nipa bi nti ase ena me be kire nipa bi mu enema mienu miensa bi amama ti ase ya obosom mu nsunso ye miensa atia bi amekire mu mienu na me ba kwa hinta ise nei no sebi mprabiasa obi wo hono ma wate se afra bibi akom but ana wo komfo a kom but oni ma kom no wo hwe sanati akom ni na ye ne fe ene wo kom bi ana komfo na ye fro obi so ye komfo no ene ye ne fe ena sebi opese afra ni bi so ate ase na ye kasa akom a ana abosoma ye obosum bi wo hono ma sebi mprabiasa ye obosoma obosomfo ho eti ene obosom wo komfo ye obosom bi wo hono ma sebe okowura abosom ni fie pe ye bisa okwan so a onka wasem sebe wura abosom ni fie pe onka wasem ye obosom bi wo kọ nanim abosom na abeka wasem ayere a kirewo eno no ho ene obosom a okọ a gisa oka na wasem a kire no ansa na wa kirewo de obeya ma onya hoto ahwefo mu ntie ni yie pa obo ode adwuma akoma abosom ne opese kine yeye na mpacho yenyi sen na ye wo ne pacho debi onipa bia no a sebe wonya mienu onipa bia ye mienu ye kasa nipa ye mienu obo a onte ase so ri gira ho usori gira ho obo nse sunsun bi ka ho wate ase enti obi a oye saman sa sunsun no oni bi de nje ye kasa saman so wonya wu a sa sunsun na free wo nchen enti so ye besa hu bia ma ye sunsun na ka ho no na obetimi dia nante enti spiritually no sa sunsun na usori a eda ho eka ho na eda ho no eno ana eye sabe your friend is saman and sunsun nti na na ma yete asese your friend is sunsun what you say we ade a wahinta your friend sunsun ye obusum bi wo ho no ma sabe wo be koranim wo koranim a wo di sabe wamane no wamane o apede a wo de koye na abusum no kire se bi a wo be honim afansa na abese na akosua ebra wo koye abusum be ka kire se we nti na sabe wo ye dai wo ba amanim wo bi se ni pansa dia me kan no kore na se nkontopo ni pan gitu se ampanana ase wo ni me na tibu fie di me ha wo ni mama ne ne dia ntira me ba ye nyina no waka ye dai a kire me tie ri yo ye wo sa abosom no ho sa abosom no wo ka wo ha no mama ne ne nyina a kire wi no a kire wo kwan a wo be fa so a wo ha no to be ye dai e betwa eno ye ba ko ene ye obosom a ono so wo ho okwa ye bisa kwan so na wo de wasam na to busum na nim se nana weni ena me bae tio weni ena me bae eno ncheza bosom ne ma konfo no so bosom na ba konfo no so a chia me tene nchen enso bosom ne bisa wo na chia me ne bisa se die nti na wo bae na wa ka se weni na bosom na kira wo se ekwan a wo be fa so a weni na nkoma wo die no etuo betwa ana se be yi ama wo no na bosom ne betima boa wo no fa wetua if what you say and ma mutie ni ye pa sebe mo channel Sankofa TV channel empanifo so akonfo empanifo so empanifo tie atitiri ni ani tie nanso anya sebe obu a akomu fie bebrebe enso onim akomu obu a no ma enani enno ya na obekom enso onim akomu so what you say enti the American no obi a onima komu bia nim se asema me kan ye no kore enti se abosom na waba na obebisa o de ontira wo de ba ye no wo kam asem wi abosom ni timi kiro se for wetu a meboa wo
no bosom no wonya ye pepepepe so a bosom no ye dai eboa wo ane e wo bosom ba akoso a se me ka cho se eyem ye wo bosom no mu ahodo amiensa ane e wo bosom ba akoso a obekọ no wani konfo tieni yo muntieni ye na mo hye sebe program no man nko akiri ye wo bosom ba obekọ wani konfo sebe bosom no wo ho bosomfo te so eno ne e frɛ ne bosomfo te so no akɔka wasɛm nyina akyerɛ bosomfo no na bosomfo na ka akyerɛ sɛ saa adwuma wei a opese bosom no yɛma wo no de bosom no wɔyɛ saa adwuma wei bi di a ɔgye abia akokɔ kɔkɔɔ ɛna bi akokɔ fufuo ɛna ɔgye akokɔ asumasi na ɔgye sɛ ensan asumasi ɔgye bi abese na ɔpaniema wei aka ho na ɔde aba na de abom pa ya de amabosom no na bosom na koye wadwuma na de amawo muntie ni ye o ono sa abosom no oni komfo but all bosomfo ti bosomfo no kire oni ama na obepede aba na o wia na okokoto bosom na anim na waka de opesa bosom no nyama obi a waka kire bosom no na bosomfo na so nsem na waka kire bosom no se asumasi se ni se de obo ne kase no ani enti wodro wadawroma na kokoni ne nsani ne bisini ne niam e ka hu ni je na fa kosi sa wo ha na no kwan yere e fama no na wa hyebo se aduro se oboa me e ma sebe mpraduasa asema me dia ba tu animu na me dia ba dawo me hawi se oboa ma ne ye a bikuta me nsam bia akokɔ bikuta me nsam bia sikasei me de ba da wase eno ye nche ato no no bosomfo na twa wakokɔ no ana abo aka bosomfo na twa wo wia wa pompa ye wa kire sa de ama na wokɔ wagya wokɔ ama wokɔ enti wo sa be ba obiem a na ya aseda na wo de ye de eba but what you say and then obi o no ni intention nyina ne se okɔ bosom anim a ese bosom ne kana asɛm kire ro enya sa na te ye obosom akɔ de anim a ɔno ne bɛka wasɛm akire wo etiefo munhwɛ ne yie na muntie de me kan yie ɔno bosom ne bɛka wasɛm ya de akire wo ene ye obosom a okɔ a wo ka wasɛm de kire bosom no ene ye obosom a okɔ a oni konfo obosomfo bosomfo no ene ka ekire amanne ni amamre wo bosom no ho na okopɛ saa amamre ni amanne no moyeman bosom no na bosom no akoye wo de wo so pɛ de amawo enti mo ahye mutirim sɛ me kɔ abisa bosom no ebisa me sɛ ede na me de baaye enti wo na wo ka wasɛm kire bosom no ntiri bosom no nya bosom ente saa mutie ni ye ente saa bia okɔ bosom a wono sɛ be yeso abosom na no ɔka wasɛm nyina pempempempem de kire wo wakɔ bi so da ana okɔ bosom a wono to so bisa sɛ die na wo de baaye enso wakɔ bi da enti sɛ okɔ ba bi a bosom na aka wasɛm kire wo na okɔ ba bi a bosom no ye bisa wa no asɛm a abaye on tantanta sɛ sɛ be kɔ akora ka masɛm kire me na ede na ha de ebisa me ene kyɛ sɛ bosom no enye no korɛ sɛ bi a bosom na menu ameka cho sɛ ente saa ayeye akomfo ne yenya sɛbe yenkyerɛkyerɛ mumu ema monte saa ne ma bi ase enu nti na wokɔ ba bi na bisa sɛ wasɛm a na wokaka wasɛm a ɛyɛ wo sɛ hotumi ni wo meka no kora kyerɛ wo etumi wo ho na ebosom no sɛdeɛ obia ɛyɛ ne nnwuma ɛde ɛfa sɛbe obi yɛ teacher ni no kyerɛ bia primary fuade no obi kyerɛ sɛbe SHS fuade pacho omina from say teachers say from omina teachers enti edenti na nka say we primary teacher we SS teacher but all fra o kan nyina bom say a teacher for so what I say enti minianom mo hwɛ saa de we yi na mo hwɛ saa de we yo obosum bi obekɔ no obekɔ wasɛm akyerɛ wo yo obo obebusi wano asɛm yo obo so obekɔ akoto bosomfo wɔte ho na bosomfo na bisa no wɔkyerɛ de wo de baaye ɛno nkyerɛ sɛ bi nipa ni tumi o ɛbosom bia ne nadwuma de ɔno ne hu no wasɛm ka kyerɛ wo no ɔno ne nadwuma no
ana de wo ka wasam kire no onso na adwuma no ana de okoto bosomfo a wote bosom no anso busa wo so onso na adwuma no menya necessary de tie no Sankofa TV da bia adike aka se ye de ye pe enchirechiremu se ya obi a tie asem no a obeti ase se ya obi a tie asem na obeti ase enne ya bana na atija nchen ye hunu abosomfo no se wa maye examples 3 bosum bia na adwuma otimi ye bosum bia na adwuma otimi ye enne na na maye enchirechiremu am ya tie ase pa na wadaroma ye de ye nipai ti se de wo kan ye de ya na bibia ye pe de hyew nanka ye ko bia be de adwuma beba bedao nanka mehwe anim se na wotwe mi nanka adwuma no se bia nka ye kunuma me na adwuma bi na ase ya kisisi ya nanka aye adwuma ba de wo kan Matias ye se ehia mamle tinana sa na wo de nete ana sa na se ma me nkyere mu wa ha so na ahwefo mo hwe enti ase ye wo adwuma bia ne mra edi ansa na 2 minutes ma wi adwuma no sebe impregasa wuntimi mfa ka engine enkoma fitani se onye engine da na mfa ma ho but ubetum the carburetor fort akoma fitani a obegina so da na ye carburetor fort wa ma ho but oye fitani na oye fitani sanete enti ye wadi bi se busu ekutami ayagwaragwa adwuma bi ohoro ma obi se na adwuma sebe opeso na na atija obi afome na obi amise mpese okuno ekumo no enteki days mpese utemi mitiopa agwaragwa adwuma ni se usimi nkuni paro be sheta matoso se eniama me be ya mabosom no sebe unsa ahoma soso etimi yam nyan kama di nyina awie ya bosom na mamre nyina mawa awie a betuma ka tro se kuni mami amesha se anopa minya wie amamre nyina anopa meka tro se moto 4 o'clock nu se awie anto no na nipa no bosom na kunu aya agwaragwa adwuma so what I say enti agwaragwa no me show say 12 o'clock and I mo 12 o'clock na nipa na wuru ebe kunu so ampa ene agwaragwa ene ye wo se wonu obi o court asem o pese odi bem wonim se odi fo edu pese odi bem eno na wonim se odi fo no court ye ni asem wie da krope dabi what I say edu di court asem ba nyen se wo court na boso ya ko na etwa asem ni instant odi fo ana odi mirika beso sunsum ni na se omwa enti afa na sunsum no yakotra se bi asem no na tumi na ga cho se ebia me grant no odi fo but me sere se muma nye dey any bem what change she na me no kan yo na sunsum no aboade e na ademade e so ye no sunsum mu ama odi bem no wa ye am saying what my dey edi bem enti so odi court asem ba and raise instant na okodu court ase atwam dabi but your process be say answer na opa asem no ntem enti no odi ba e be ye ne se wona me no anya case na may ade bi se bedru court date ni bia no problem beto a wuntimi nko court okay enti se first ya court ba ko wa ama mienu wa ama miensa wa ama court be se wunya serious asem na ade ba yakora nya no kre court bebu asem na yede ama me what I say ye wo no e wo enti eno ne yebetima yade ama o se ye ba ye nipa na bedru court da bia yade be kiro ay mo trini atam na koto hospital ontimi ma ebedru ko obafa lawyer no se be penny din the same thing e be lawyer no so ebedru court date bia na dana e be court bia na bibi ba be si ama lawyer no so ntimi ma enti wafa lawyer o lawyer ma complainant so ma na seven person de court eye seven kwase afo no to court bebu asem no sa na ye court so aye asem but obo onim oba na ka se opese yenye ni sa ama wa ye be ni sa ere e di ama o ene ye wo se oba ba se court mo nananu mo ne court asem na o dibem eno won ka se bibi to se be complainant no won ka se bibi to o lawyer no enti ye be di asem so many years but wo be dibem ba oba na opese bia wo se be o pentem bi
na biribi nti wopɛ sɛ asɛm no yɛntwa ne ti a ɛno ne yɛyɛ nyankama de dugu lawyer no ɛne wo complainant ne so sɛ bɛyɛ biribi bɛsi ama ɔmo ntimi nkɔ court baako mmienu mmiɛnsa ma court bɛyɛ dɛ ɛbɛdi asɛm no ama wo tie nsɛm no mu gyami tɔ no mmienu o yɛwɔ sɛ yɛbɛyɛ ama wo complainant bɛba lawyer bɛba ba yɛbɛka asɛm no nyinaa akɔsie no wobɛdi bem ɛno no wɔ hɔ ɛne yɛwɔ sɛ yɛbɛyɛ biribi agu sɛ bi complainant ne lawyer no so ama ɔmo ntimi ma court bɛgu asɛm no ayɛ dɛ ɛde ama wo yɛwɔ no nso wɔ dɛ ɛwɔ nti sɛ wɔwɔ no sɛ wonnim sunsumsɛm a ɛnyɛ sɛ ɔtabiri wɔ asɛm a na ɔde akɔto bosom ani na bosom nso sɔre yɛ na wɔkɔ kɔyɛ wɔ adwuma ma sɛ bi bosom nyɛ wo nkɔ na wɔyɛ wɔ adwuma wobɛto wɔ obi adwuma wɔ hɔ ɔntimi nya wo adwuma ne ntoɔ ɛnkɔnkɔyɛ obi adwuma gyenti a yɛde agwaragwa yɛ adwuma a ɛyɛ ntɛm no ɛna mbɛkyerɛ wo yi agwaragwa no ebi a ɔno kunima me nko a na wɔyɛ enti sɛ bi enye da bia na obi bɛba sɛ kunu ane de etu ba agwaragwa no woni adwuma bia etu nya kosoma ni so onkokunu na oni adwuma bia wɔkɔ akɔyɛ akɔyɛ but abosombrafo yɛ gadaw chigare grumade kune abosombrafo na ɔmaka no ɔmonye saa na ɔmo di ɔmo dwuma fa what you say ɔmo de ne sɛ wo se ɔmo a ɛyɛ kakra na ɔde bɛyɛ dɛ ebe wie wadwuma na ma enye ɔmo adwuma no yɛ bɔkɔ enti sɛ sɛbi agwaragwa ana sɛ tukoi ana aginkrado ɔyɛ na asɛm ɛte sɛ agwaragwa tukoi ɛyɛ na asɛm te sɛ sɛbi agwaragwa ɔmo de no yɛ pashew enti ɔno oni adwuma bia wo kɔsɛ onkokumo wakokuru wabɛtra ase ɔhwɛ sɛ adwuma foforo bɛyɛ dɛ ɛbɛba enti sɛ wo do adwuma ba na adwuma bia nkuta na sɛ ɔsɔre a ɔkɔyɛ pato ba sɛbi adwuma no yaka kyerɛ kune sɛ obi dina wade sɛm abɛgya kune kɔkɔyɛ nipa na wade sɛm okokukɔ ahiesie ama no ɔno kuro yɛ obi ho ban ɔno kuro yɛ obi adwuma nyɛ wɔyɛ nti adwuma gu no so nti wo de ani bedura wo so twɛn ama no ɔbɛyɛ wo so de ayɛ dɛ ɛde ama wo na sɛbi ampanifo ma yɛto atie sɛ ɛnyɛ da ɔbɛto bo atwa de sɛbi asofra no yɛ da na mpafin bɛsiw obi bodu take times yes ansa na nya nipa kro nipa cho sa bia ayeye ana ayeye but okobo friends obo dua na atake time no ayeye ndi o sin so no aye na dwuma na mom ode bosom ya oba dwuma beja bosom a atake time na enya nyeye ne de opeso o kire se wazan no enya sa na te bibia no nhyehyeye rules udi so enti the moment you do so kakra enti ne say debia me meto nsem se me bompa yo bia me ka kire bosom ne se obi a odi na dwuma beja so ye oba so ye bema ne de ya ware sem otono ye nto na dwuma sem ye nisika sem ye dwuma bia de abeda na etwa ho akokɔ etwa ho aponche etwa ho ga na ye gu nsampo na ye ma no ho bese no onko ye ma nye ye tite bia wo bosom ne nkae ama na hunu se dwuma ye de abeda no onko ye enko ye obo de adwuma beja akɔ omfro obiem sabi me nipa o ne ne kore awrefi o sa neti enti the moment a on friend kan bibia minim sa adwuma na yeye sa neti enti na adwuma sabi de akwa na ekɔ no maka kire bosom se marafo adwuma so wasi adwuma yi o se de akwa na ekɔ timisira de owuye bia no fato kakra na kopusu sa nunum no so ye de ema nipa no na de wonya de wo adwuma no beda bosom na onfro obiem na wasa asɔre na ɔkɔ bosom foforo so na wakɔ bia sa mmere na ɔkɔ bosom foforo so ɛkɔyɛ sa de sa mmere ne mu susu na bosom so yɛ adwuma na yɛ awie na ba bia ɔkɔ yɛ ne bosom na adwuma na behia pepepe na ɔde aseda kɔ ba bia ɔkɔ yɛ no na nso ba bia ɔkɔ first na yɛ yie hwɛ wonu sɛ sa bosom wɔn fa nkyɛw sɛ wodi tiade na ba ya ɔde yɛfunu yɛde ba bɛto so ɔhɔ no bɛka kyerɛ sɛ o obi wɔ hɔ no ma sɛ ɔbonsam nkyade kwa mani pa bia ate ase se asase we ete so no eyo obonsam dia untimi no obonsam ahyede so a untimi nyeye wa asase we so sanity nyankobo twedi amponkwa ambasa ye dom kotobo so go so bo asase we wa we ma bonsam what I say na de nyankobo otumi nyina no ka wonkum bonsam na nka sebe ye hontoye ona kofa bae di kofa bae akuna friwa
oho baby no no be anya freedom ya sanete but Nyankopɔn ni tumi bia so betuma ko gyina bonsam ni so okukunu ko betene kakanka maza bonsam onye small boy ya boade beto bonsam na oto wadada odi ni tumi won wasi wodi gya ane mframa ane yede bɔ no na wo nipa da sani a yede nete anwene wo wo ko gyina bonsam ni aka kyerɛ sɛ wo huritia ne so wo ko twe aba do mire sɛ wo ko bɔ bonsam na wo fie bayifo kro watuma aboro wo fie bayifo watuma aboro na wakɔbɔ sɛbe wo akokora wo na beto no wo ni no mo na nim sunsumu sɛ ma wo kwa twe aba akɔgyina so de akɔbɔ no esa woto a na ohwe sɛ di etihwe Kristo ni obompaye yampa bofo so yanyam so mpa no a oni de yenya no mane fa Nyankopɔn hye na chi no sɛ nipa kro na no kyere no sɛ nipa kro na sɛ be onya aware pa sɛ nipa kro na oto na yento sɛ nipa kro na de bia na ntoma ba akwa ka no sɛ wa ka sɛ ono sɔfo no twa akwankyerɛ wa akwankyerɛ sɛ kokoye otwa fast ama na sɔfo na fu okeka na tell us no fu ayire koso sɛ de sɛ be ya friends wo abon dua na obi o ya akwankyerɛ na fu ya do so wajimi Nyankopɔn enyansafo oye odi hunufo onim de ebesi daache eti Nyankopɔn ya odifo enyansafo onim de ebesi daache no onim sɛ sabi daache bonsam be ne mase e na obo bonsam sɛ no onim sanete eti Nyankopɔn we a onu nim sɛ bonsam ba be soro tia ne mmerɛ bi no ade nti won kum bonsam no bibusaw eti sɛ Nyankopɔn ntima kum bonsam a bibusaw sɛ wo da sɛ ne oba wo bo so me nkoro wo betuma kum bonsam no na sɛ bonsam kura ni wa bɛde wo hu Nyankopɔn na ni bo nyam a Christopher mo bompa ya nka mo bi ma bonsam no na ma hu nyame ani mo nyam sɛ bonsam no nyame ani mo nyam ni wo Nyankopɔn nim sɛ enipa ebedidi yade wo ho yedidi ayi ebenya yade eni nti na obo ha ma ye de e kan ho to se mu ni dua na ba na mo mfa sebe ne han ne nsini ni tanhunu ne na bra mfa nsam ho yade ne Nyankopɔn nim sa anko bobo dua no se ye ni dua na ba ne mfa sebe ne han mfa nsia ho yade e se Nyankopɔn wonim de ti me ka kiro Kristo ni a wo sare na wo to na wo katon so a wo nti ase wo katon so a wo nti ase masa emfa hwema wo free katon so baby a wo ta na ate wo shufa achia da bia shu ba ko watete branko afa ho atete branko afa hwuyo atete branko afa hwuyo wo tumi to shu fufuro wo da so bobo nsam tiri so bonsam no ka so ya kra ya body bibo do ba min sa so sebe ya tete asken ka ama no na onya kra bonsam nya kra etu wu ni wo foforo se o pe we onyutuni bi bo onyom wo so wuo na body se nkura bata wodi na hin no wuye sini edi donko wo kaka kire wo wuo se na body se nkura bata wodi na hin afikura ntu no wuye eno kura pa no wuo no wo ka so ya kra ya body no wuo gyina ho se ya body no wuo ni wa nko wuo ntima me fa nipa ko wuo so ni wo etu wo kaka kire bo no papa ni mu ese on na body se nkura bata de na odi ba yo odi abufu hyew ba ba fa wo didi na kem ogu na nima sanate suon eti osebu amanfi obonyum bi osi owuo ne mpaboa obi antimi hye so what ase wonu osebu ni anantuo bi na ogina so akoni owuo akoye dai akoko eno kura na wan kasa nche owuo mpolo ene owuo na abafa no ene wo se fridge bi sesi a sabi o se sport afufuo hwo wo si wo yanyumtuni ana wo te wona so obekasa tia sabe wo wuo ene bonsama unkwa osha bonsa no prew ne sase tia so de prew sesi out of ma wo wuo ba be fa wo enti sa ni power sa tumi we unsuro no onu owuo wo sifia adehye adwane enkora adwane adonkwa adwane etitiri na ni ntire adwane owuo wo sonapa kan wo so ye den wo be fa wo so what I say yebati history bi say
kuma wo bodom ase dwanti se dwanti o se dwanti kuma wo bodom ase dwanti onu owo ko ye ji owo apakan nti owo anya dai entimi amfa dwanti na owo amfa dwanti mi pa cho wada wuruma dwanti otimi didi se de didi wono owo wankuno but wamana na tiase ewo no ne se owo onya akoda owo oyenyansafo oyemodefo bodom ase dwanti ene onyina sebe omudo wa ayi a omukọ timide amafo ma ye hose tourist center amafo kokore ekore no dwanti ti wo se si ai nenso ti oti wo no wana dwanti ntimi nante se de wo me no nante kobai dwanti ntimi senso onwale wa ti se statue no oto wono no mpono wo ye obinfo a watima hunu wo ni na kompo hwede owo di aye no na wo hu di hwe no wo kakasa ko tia sabe ba mo wo timeka kire nipa bia se wo nipa kro woto a ma oyu enya oyu wo yes enya yes esuma won tia se no nkasa ntia epanifo se aduane wo meto no sabe wo ma me bocha so e wachi wade ana ko hunu yehoani na obusan se esum bei na do be ko sabe oso ayemembo obekasa yeho asom sa na akoto Roma ni ko busa na obekasa Roma asom sa na akoto azieni beka na nkanyankopɔ baako a mo som no adenti na nka mu rusu anya baako obi ase ne de na ye ya abusumi abosomfo anase yesom busumi ye rusu ya baako ye rusu ya baako what you say okobusumfi asabe gafra o okobusumfi abosum ne fitada obakobusum ne hutuntum se ya ye rusu ya baako na ye de na mo a musumu ye ajana mapede ne mo nkwa ehun adwuma no musumu urus bebrebe me ka jiro se unim de okeka pa adwuma ye danfo mentimo wo se pono ne mpontre ne pa adwuma ye na osofo na ono se shisha wadam die wosoro na won na se be nwemu anie no osofo osula nkusa prado otwiji wagon otwi infinity ozu Rolls Royce kasi wodi na osofo pe bicycle kronia ebi so upato so o han dan osofo da condition room woni fine woni manpower na da enyiro dwuna so da na otiwani enya no wana do otiwani a wo mfifire etese de wudwabo wo wi aka kasa ti abonsam ono ne ho atodada o ho to no so to no me si asase we so ayete no woni pakro pese woni mi di nkomo a fam number no ne frɛ me number ne 0243 06 1301 0243 06 1301 number ya ba ko pe eno ya mo WhatsApp o frɛ me a nkomo bia pese woni mi di bia no ubetimi madi enye se bia obepem wo firi won ko na obetimi afrɛ me asem bi kire wo so a obetimi ameye sebe ye di hu nkomo na me so madwen kakra wo mtim no so de aboa wo empanyifo se nyado ope bibia kokotoko no eyeni na bro entimi ka kire wo se wo hwe program yi no ha ne amane bi da so a me se fa number no 0243 06 1301 wo Ghana ha wo de sem nye ogu ho no sebe na wo de huhuru yes ari nyame bo wo usi so ko ya family planning bi usi so woni se wotimi ya abortion bi ama abortion na wo ye no kran sebe etimi ko ama wonya problem wo wo de ma wotimi nwu bi wo wi o de akosha baifo nya bibia na esa o de nyam koma baifo catch your pray one mistake na ayo sa unya wo abra ope se sebi previousa we obema ewu agene ho kra nche to fam bra sa na sebi previousa wo so to na ye nto bra na enya sebi enyuma mfa yemfa ne mangu fam ma wo ye frade bi edon beba ye be ya ma wo to na wo to na fe ye beto wo fi e be fro so obi abo chi bra no obi to ade to enso so wo be connect store enipa ebu nka so na so de no obi amefa ho aduane a woton no bia no obi ton wo je wo di se wo de na ede enso de wo ji di se ne de nya de no nipa so wan ne samo wo ji di se nti eyekwa empanifo se me kasa kire obanyansafo nya sebe ojeje ntwie me de meka no kra kire wo
Oba Ephraim na natija. Wa ma Ephraim na natija. Oba me wo mitumi. Wa ma me wo mitumi. Sanity. Oba wa ma me ne me yire ne manim sebe me dom ye bedidi. Sanity. Pate duro na kuta ye de bo nipa. Se duro ye mfa mo nipa ke ye nyimfa e me pa ho ntoma. Obo wa se konfo bi o social media bia oni aduro wa kwasea we jimfo konfo wa si sandboard bia oni aduro wa kwasea wo jimfo tikutu nyanse bia ni ade na tetero na phone ni wo no wanka se sabi na phone wo enti na phone abantu wisu sa enti na phone abana wisu no ade enti na wo ka che se ene konfo aba social media enti onya konfo we jimi se we aka se say ene computer word sa nti ya computer word nde esi esu ye grade ho ni esu ye computer no so bi enye broni ni ya computer bibi ni international fans and fraud broni ni sika eti se computer word ni esu ye grade ho ade se ni kwa se konfoko social media wu konfoko social media be o ye konfo wajimi kan kura tro pray abosomsom na mo se enye ena abosomsom nye no pope owisu phone na chase free India phone na chase free China pato China for me ya Christopher India for me ya Christopher the chance wunyi sabe abosomsom ni e dia jafu no wisu ne ya social media o ja oba na ko twadi afataro asofa ye ko no ada wajimi ya chesa kan kura che na kire nyansa ase e kan nyansa kire na to na kire jimi ase e kan nyansa kire nyansa ase kire na to na kire jimi ase wajimi ache titimram no sebe yana nan no mo danta nika ba yana nan ja danta guo she nika ade to an kan to se ba jimi bire ni enko mo danta na titimram ne ni ntuma ade trena nan mu fra ntuma nti so se wo ba di titiamam ne so a ye titiamam ne na jaifu wisu tv na board dem wo why to twene find out dem no why to twene mattress na da so no why to twene na ko twasere na da so ade na nipa da sani o ma no kure wo ma no kure ti baabi ene wo su ene kotopo edi hin kan kure kire nipa so wo mpe so de ka kansa bi kristonia sem sisia me program ye obi o no so ye kristonia sebe na na tija me no tie ye kansa asem we ye antichrist ye so boni for bi ma wi ase da no kure pa de sikana kwa so do fie no efri so do fie ha e ma busumfie de wo busumfie na efri a enye na ko ba for de wo so do fie o sanity enka ne tete a say ye abusumsum ye kristosum say no na sebe ene osofo etimi sen honhuma ba no so na bi ni wo satam na difun kansan na ya sa so as jidifo na ya sa ne ma no ene atiesi charismatic jidini ni wato na o sero charismatic ni ene charismatic na hunu say ahono no munye sika to mo davete abagidi no kure pa by 10 years time 20 years time we are so be trust the same kan kura tro pray mi tiesu sum ni ansan na bakasa nyesa me sori ana me kasa gwagwagwa betimi no odi nkomobi me enne ho ntiase wo kire bi na abadwene ho atiase se me kasu sum adwene na kire wo so enne no kura wadwane atowuram ti ba bi a wosu na kotopo di ade se watiase na sebe impregasa me na na tija me ko ba bia no security me kwana menam anopo wi na do me kwana menam osofo no so ye nyame adwuma no okọ ba bia security edinachi police fo ne soldier fo na no bia o se ye nhije adam de o soro no wa nwu a obekọ soro dabi e de na police fo du achi wo na wo so ye jiji wo soro wo nam busa se unam biawe na ko heaven ho na se e yo kra na tu no busa boy no 33 years boy no mine na wonu be wu ye na se wa wu age mo nkwa no na sebe wo de kana otwa ya sa da wo ka biem obi o be wu age mo nkwa e ye den wo wu sa wo biem kristo ni kan no kra che wo be wu age mo nkwa o e den wo wu sa wo biem
obesi asenua no so no e de asem no mo yese nipa me ansa meboa ba ko didi na tem ba ko susu ka kire se okwa ne nko se ene obeka mo ho paradise o ka se obeka ho heaven yana na no mo hati ase nipa wuwu a asamado na wo yere okọ nti owu achi no asamado na wo Bible ba ya o so owu achi heaven bi sa wo na mpacho se heaven wo ampa wo so fo a wototo mo na wutsabe wo fo bi a property so wo de kalaburo nkokonsa atroto mi atroka trema azan obi agirisika wo be kokko so heaven wo be ko heaven wo na abofo no wo ko zan o ma ko do musika na Can't pray. Who suffer now? Bisa correct. Huh? Why you choose said the sabi ubonkosia? Who do you shoot kakuma we call heaven ho? Na bofo no mo ho no. Omo heaven ho no. O dan ko mo nya bi dem na walk ho. Huh? Men can say heaven ni ho. Correct. Heaven ho. But the heaven ni ho no. The creator no boss so boss asino. Ene dia. Sa. Minu nya nipa ye wa tiasi fo asasi so sebe ompasi sebe na asante hini fie ompasi wo dabi ono kura ya asasi so ahini no asasi so ahini no ompasi manhia dabi je tumi na won manhia dabi na woni akonya wo manhia dia e de akonya wo heaven asasi so mpo woni akonya wo sebe asasi so ahini mpo woni akonya na e de na the creator no wo akonya wo nchen minia kanu kra chew me si wudi o how amane bi da so number na da so no fa na frɛ me 0243 061301 0243 061301 obi afomo obi ayo boni na opese okunu fa ne bra me kuna ma boni na katua no owuo mo Christopher na mka se Nyankopɔn adoma achede ene da nkwa so Nyankopɔn adoma achede e da nkwa musu na mu wu dodo posters dodo se no hu se komfo boso Christopher memenda o Christopher esiefuru ye wada efiada esiefo esiefuru de bia obati bang no ekosiefuru wi abetrase abedie yase jorof de bia bang every week bia da yes azie ni yankosiefuru Roman for Methodist Pentecost Anglican Assemblies na de bia mu siefuru Brian was a comfort abodwa ekosiefuru ye nye no ye poeto mo amoso mo ye no mo ye adwa na pade mo na sebi ye dua mo se aburoro ka no kra kyerem pray o pa ato me achia me o pa ato me achia me me maburu maso atwa ahye me ho de na menam nti se oni upese oni mi din koma me se fa number 0243 061301 e me WhatsApp line o frɛ me a nkomo bia wo bia no ye be kasa minu na de tie no piao ene na atija efie ene yaba ne nkyɛn a ene de waboye nkomo na aboye nkomo mu hwam pa na ye ba no ye adwuma maybe some last question na ye gya na waye na adwuma da foforo no e be sen aba ne nkyɛn na ba beto nkomo no na wada roma sebi mpredia sama no fuma na momfa nkyeme na nipa nyina na yetimi de wum ko aduro su kuku ma na oh dabi obi o ka sa sem na chiro bia oboa nkontompo obu a onko aduro su da but ofre ne kra aduro fi a ma o dia se o de den kra bia nam kwan o fa so kra wa sama do o de ba ya no we ni de a enyi sa na wo bi won so a we ni de so de ne ha ko aduro so a we ni de ha no wonya no aduro da okay en krabia okay so what I say okay nti se obu on me se obi o chine duro nyina so ne ha no to ntwa tramba bi ho no enye wo de no ye on krabia de ba sansi so wa mepem wan free sunsun bi ho okay so what I say nti se wo chine duro so ne se o ha do wonya no aduro a jai de tramba bi sa susu na wo do obi ananti se nipo mpese me kunu no wa ya ne se nipa ntimi wa jai nkrabia no wa mase obefo obi nsa so ayede abemu okay so what I say nemom se nipa ni
aba oba ne se ya jo picture ne fra to ahwehwe ma ya wo wan obu a aboro ho ban wo fra nto ahwehwe ma de na chi na eba sa nipa no ntimi nkuru obu on mo onko aduro so nkobo na ho ban wo fra na wo de na chi na eba sa nipa wo ntimi nkuru nti wo ba ne se fra nipa na kra ne se wo de na chi ba na ka to place dafo me ju via sika nyina kwa ntimi nkuru pa jan life man what I say me ka to ne bia kwa e be fa so a wo ne ntembe dwo no ne fa sa kwa no so dwa to kwa no ko pa nipa nche na su bia de aba na mom so oba so do wani ni banko ade a ene your friend go home and die ko fiere koko yenso ye be ya ma ka no kra kire If say we say boni adoso. Enipa muwa de nipa nsura de. Nipa muwa de nsura de no. Yeso ye be mo hu se bibi wo. Fite bibi nu se ma me mo won se man kura ntiti a kire. Tina wi ase no aye hu. Wo de bibi ye onu ahwe niye. Na unya ni nya sika kakra bitu nbotu obetu ho na mo. Obe sell. Obe geji u. Ka no kura kire wo. Obu an ma ka kire se obe geji na won ti ase. Na wo ti de me kana se a ka du so be guti. Wo don sa e be guti. Pa cho obofo wan fatu a wan geji abo a woto no. Obi ka kire so obe geji a hwe niye. Opo ha opo du bore. Opo sama wa ma sama do. Pese o ja okwan. On to se o to be susu abeto o. Na mom susu mu e. Na so ne asem no. Ho na di se be mpanyin metie ni be de ebeba. Timinua na zo obusa me ade o woro no. Yo. Sa asem we na Agya Sankofa TV ya odwene ho saa etrase ane agi achinyi. Obi o haide no kwaduro so obi kunu, obi si ntimi nkunu, obi si be kunu, ene ya bana na atigya fie. Wa kire yen ama yehunu. Si obi o ha otwu mu tan, oye ne den, ne nkrabre o de baa no. Odi no kwaduro so enyeyi, obonu due enyeyi, de obeyiri bi enyeyi. Na no so nje se woni pakoro se bu ko hwe sunsun na atesa akodi bani o. Ebi ana da koro no na bia de be fa na amfa yi. So nze nyama bu a wo ya bruso a tumi na odu achi no kwaro. Tumi twe no. Okay. Minim boy bi a obedi ayradro. Odi ayradro lu no ko obi a sport wa on boys niggas ko sport wa no ma wi nsane na ma wi ano o soro ko o ha no we ko na ka no ko wi a pa no ayra. Last minute ya bono oba ne kuru. So de dia manfo ama. Ye hu se akwo sa na ote. Enti eda wo ye ya wanti ba nyira. Ya bono nsa na owi ye na nfo na ne sa de bu wo na ku. Oh. So what I say? Who could do drone say emergency omo a on ko ji se udi ko bu amanfo kwase a. Te drone wo ya na o kan na wunti a obrew na otwe no. Sanete. Tu di aduru a ye se eda boni ti me ye di aduboni. Adaboni anything made the boni nyeso ko die dura na de ye de kwasa de ye eye mi am kan kula tiro pray ti de horo no na de o se ta ba ne nchen na ebe no bi wo ho no ma obu a wotimi se wote a wonte ase but ono obu a obamu ohu se de sitie ene nana wadaroma yem se wodo telephone number nyina tudwa no wa kira kwan de wa ankire Wadaroma ya be ma akwan mo akire wa kira kwan. Ma kira kwan mi Kumase Asoromaso nkwanta. Kumase ani Asante Mampo kwantempon no so na Asante Agura kwantempon no so. Efre ba bi Asoromaso nkwanta. Ho na me wo. Ti wo wo ba wonya bedun nkwanta station na sa ofra. Me ma akura bi she odo ba fi. Na sabi aha sosoro on se enye yira kwan se sei. Asante Aguna de enim se Asante Aguna Mampon de enim se Asante Mampon bo hia kuma enti wuni wo ba wo de ofra ne unya fam number na ofra yira kwan ni ba bia wo ba be dura Asoromaso nkwanta wo ha wa mane awreho na show mu no wo de sibie na be frifi akọ kan kura chiro pray yo wo Wadaroma ya wana na atija nchen sese ya ba ya di kama asote se tiefo no ya ade ese na kira kwan na wakire so ofuru Kumase ba na se enkran ofuru nkran ba obetumi asidwuso usidwuso aka ho ba Asoromaso nkwanta efla ha Asoromaso nkwanta usi nkwanta ofla na number na
obema akora ba abefaw na do abafie oba obehwe okama woye ye bae watine ne ma kire yen wone yedi nkomo wone yasre kama wa beti number ni bia na wafa na wafre na ye do besi wa ha na bresi mu no ye besi aba won chen ye san no aba abedi nkomo ye da ase so me da mo se pa ya no moe amen